Osatu, the body of Bakudio, or some check, your mamma, Bako for the bottom, come from. Oh, no, Aboya, no, Quamvana Chicaya, or Brino. What's that fear? What's my blame you? What's another new? What's not some about none of the baby? Absa for yama munyina atrase mu akwa abadem benyansa po kasamfoni so nyansa po si abotre na ajeso se wo hene bia na wo hema bi se yesane no madwemba ekwan so asechire ne se bodam ni ebopo abodam ni nesane de nananom chichire nyansa po kwa so ngese onye onimdini onimdefo na watimi aboa no wasane no madwemba kwa so enu nti ene ye benane ne ye damso ewo ya fom nyina ene yesi nkonwa edie na yese yenimu bedi nkomo a enkomo a eye ni gisemo na ede enkenya eni suehunu beba ya brabom ententem a moma yenko na se de ya da bia ye no yenkoma opanyini a eni ne bedi nkomo na waboa me yesane ne ema bi mu madwemba kwa so no yenkoma na kwa aba ye ba ye mefa ya sente ne ntopo no so na afi yenhya ase ne ebobo nana Eja me mo akwa aba benyanza Josu ewisi na apomwe oh twedi amponi asu madara mo ho ye pa ya da asu pemu eti asu pemu konfo jew ene ni di nkomui onye na wo ye fidie su na oba so na ache ene ye nya no ha no enti ye bedreni ni kakra ya twe kakra de film nana introduction no basis ma ba ko pebi na obi a ene na afi ni wo hwe no wo hu ni na afi yenko yo dasi midiane okonfo jew ba bi eni ena mewo na bo film na asupa mu adaro manti medi medjuma ti obi eni mia mia obi wo kro na wati medi se konfo je no onimi mia menie asupa mu ne bonsam kwaku konfo ono anu no na memo akohwe mfonyi ka ba ko pebi eno na be mo wakai no pa on konfo bi na what the transese dwa so sa na wodi kwadu ato na pampam enye super glue no odi ache ana won fa ntom agumu mu mebo ne kwa ase boso obekom sa bi twa no sa konfo na me di nkomo ti se won hyeda enhuni ya hwe we bra na ye nto so afi odo ani kutwa wisi ahwemienu santemo de ahwesa mfonyini no wohu ni yi ene na yenko ne yenko hyase enne onza ade ba akwa yem se ma akomtimi ya akompa ya nwumto yem da wi nwumto di fira komu a akom no ebegu a entimi enye yi ye be fire moti ye be fire suman ye be fire wo mo sunsuma wodom no mo yi di agro ni nyina de man mu esipi ne esipim na eye ehyemu kenama ne ye adwuma pa no eye nwum bonse nyom no hyase a na man Kenya asonko bi ediaba yebese yehutumi be pa na yesonko ewo akomu ene wo mudwumadi a omudi se nananom no eno ne bota 2020 a ene ya frɛ no hana ye ne bedi nkomoi nti akoye nyom ho nkomoi die ene ne obɛhyase no wasane bi mu ede amaye ansakora na nsam bi wo mu a ya toa so ne ya bisebisa na wadaroma nti ene de yepese yehwɛ no yenim se akomu enyum mudi mu akotene pa anya za nkwe pa enyum firi mu ayam za mudwumadi no betosini enyum no ka ho pa people ebi se suma bi wo ho a wo frɛ no a gise wo bone mrane sana wanya ahoden atimesi fom nti se enyum se bo akom ka akwa na akwa yakom na wakasa wo akom de wo mfa enyum de wo mfa ho de wo kwasua saa kwasua ndu nko de aba obetima frɛ bo so ne bi wo ha na waba so na wo mai ba bon nyuma gene tata na obuduru a wabasi fini na se kopim soro kopim fom ti no asem bi obeka bia janiu fe nti na nyum to de e wakomu a eya na eye pa ye wo suma ne bi wo ho no a wo mo de se nya nyum kra na wo mo obiso mpanyum nyum nyina na panyum okay but mimi de mahunu ni se suma de sebe bono nyum a na ma na tirimu ye ne de because ono so de a wo de be kaka no wo be bono menane ne nyum no wo dimi mfa kasa kwa
empire de say no nko na emom no wo pese se mimi se mikoyi muhwe wa super mu kura idi kan de nyom ye bone mrane ni ya bone nyoma wo se su no wo se oworo susi ya anes na ni age afeni de asempa na ye hwe afiri ne ho ne de to nanim sisi ya na ekọ abo a wo kura ni gyenyum na nya se besuma na ene ye wusu bi na wo sontrowa na hu yanyum sima kakra na afi ye nsa ntoasa ojo aye oje we ya washasi esuma bi nyum ana me bonka yese me bo mo nyum bo mo mnane okay ti I say ohini bi ba na ye bo no ye gene ta de nyum no ehwa kwa okay ojo aye oje ye oje asiopa mure ojo aye samanshia o manshia asiopa mure aye manshia bonsam kwa akwe aye ojo awo yadintu ali friend wo obabo aye yadintu ali friend wo obabo aye nane se wa ma ejiwa wisio yadintu ali friend wo ye amansakira asiopa mure asioba o asie se wa ma ejiwa wisio yadintu ali friend wo obabo aye yadintu ali friend wo obabo aye nane se wa ma ejiwa wisio yadintu ali friend wo ye amasakira bonsambofwe ajebo aje se wa ma ejiwa wisio Oba yedino nanebo Oba yedino se pabubo Oba yedino asantin chabo Oba yedino nananumu bo Oba yedino yamu akwabo se pamure se yamu akwani wabano yamu akwabo ya se pamure yamu akwabo la o la e yamu akwabo pamure bofo nane yamu akwabo la o la e yamu akwabo la o la ne se waba no amana kwaba afi na acha mefo ni mpimfo busa ne kwan so na de nti amofre no mo de atu ne mpaibo na mbogba na mabo na adimu okay that time ye bonnwom no ye de efre no a wo ba no na that time no komfo a wo kom no te se bi a wo no na unyamura huhu me bwa bi eno de wote wo na omo wo so we ni nyina nti saa bere kura no wo komfo ni nwom to a wo betimi atu bi aboa anyotofo no that time ye be kan se ye bra na wani da wani wo ho so a wani da ho so wonnim se wa nkasa na ati enti onya bedu dia fe na wa firi ni pase bia no mama na kwaba mo de nyum mama na kwaba to mo de nyum mama na kwaba ono so timi pagya nyum bi ba ebi na suma no so ba no ono so ono nyum bi wo no so de aba no o mato ama nto wi no o yese ya se bi o munya ago na fe na chiame ani abosomfo mabusa no kwa so na de nti o mo frɛ no na o mo de ato so eno ne yante ase no suma yin pagya nyum aba sesai se bi ya wa batire so awie no wa batire so awie mo de nyum na jeje no se mo de nyum age ne de ya so ono so de nyum ni bi e ba na mo hunu se enyum na mo to ye no so e na nige to no so timi pagya nyum bia de ba ebi kura nkomokoro na nti amofre no na bia na wonim to betima to sa nkomokoro no ho enyum na ma hu se asema mbebu se asu no kura sa wonim dada wa betire so ne den wasi fom asa wa ba komfo na no woni pati bia no wa ba komfo no so wa ba komfo no so se komfo ni ho bi nti woni ne ka woni komfo na nka woni me kasa enye komfo je una sa atem ne kasa da bisa ba ni suma na aba nti o se suma no hu ne ban me say se me suma ba wa ba hu se suma na ba because the oil no ntimi nya no be 30 minutes na 15 na bu suma timi ba suma bi timi bibia wana wakra no nkoe nti se adwen bi na me de ya saa wana wa no ntimi enya de eyem no saa wana wa enye yi nti na wo be hu se da bi bibi na de dipa na ye adwuma suma abu ofu komfo pen suma abu ofu me pen de na me suma abu tim fu komfo de ti ma suma abu fu ni se bi wo wana wo ko ba bi suma ni timi ka chiro se ba bia wo ko die me mpejai ba na me se wa koma ese wo tebosom de kasa wo tinenka wo ka bibia wo ye ono so ka bibia wo ye ntino ya na eduru ba bi e fa se ye ni suma na ye ba ko ti ye timi eye de epe nti akire no bonse suma na de abufu no wabo ana se watia wo okay ye beba suma atia wo no ana ne buofu no ede na wo be ya de apata suma no ekra na fanyum bi sha mai sese no
wababa bidru mama na kwa ba wi wo kwa am wonum am beto de amana na okoda anyu so nyum ho to ma mehwe anyu so obi zu se ojo aye oje ye oje asio pamre ojo koda aye koda ma yiri nabi koda aye koda ma yiri na asio koda ma yiri na kada che koda ma yiri nabi o koda aye koda ma yiri na nana koda ma yiri na asio koda ma yiri nabi o koda koda ma yiri na nana koda ma yiri na asio koda ma yiri na o koda aye koda ma yiri na sabre na ese wo srese wa wie de oye bia ne onko na ne konfo so enya sebe ahoto na ahode no so nkoda bi nti ni nyina ye wo kana bosom no so bosom anim na nya bibia na ekasa enwom ka bi omutie enwom ne chen ekasa ye kana bosom anim no se akwa ye se sebe ko to ba kan mamu a kasa bebuo ne kasa ntome etimi ma kasa tenten twatiawa no sensema nka abebe ne bebrebe no enwom ne timi ma ne twantia na bosom ne ho ato no sanete bosom ba ko bi wo achima cross fe na kobra mpam ono obatire so anya fe na obe kasa bebre ya ne kasa bi obeka bi ya enwom osisu ma ne friends na kobra mpam ampam ono de won pam da sa nto ono ne se ne kasa bi ya enwom ne kasa bi ya enwom ti no se sebe mpraduasa so wonya badwen ba se de mo kana no a wonti asem kro na wo kana se nti wasem bi kro na wo so wo ka ma obi ade na so tibi ebo so de nwom na obi ho won se ni kwan se obi tibi nti wo de nwom na anya omu nyina na beti ase but no obu be pa onti oya na dodo no saa na bosom pinyimfo na omoye tete suman no saa na ya omoye no anya nsem bia na mo ka no as west wo ho mo de nwom no na wo de ka asem no mu asem na wo de ka me hu bere bi adura masuma yefiri uso na suma yefiri uso no ya bom abo se na ye de woko e kire se bu onum a suma bu onum a okompo firi mu okọ wa bra wonkra ahandi sa na chamefo no okosa na omuso mu sa na gise upigya no ebu on so okra se woko nti obi anim se woko ebi na bibi ntunti na oko wan ebi wokra na dubu na afu na oko chenu sa no okọbufo mu sa okọ ya na se ojuju ahwe na se ojuju ase bibi afiri mu a wani nnenya nda ho ti sa no man so mu abetimi apira dina ya na omupija usa eti mi hu se eduru bre bi a ese achiame no ya na omoni da ho pa suma basa ese ya bemben okay suma de betimi atia afiri so at any time nti so okọ na foforo a mewura mu a obetimi abofom because okọ anya instantly ho na wani so betew nye instantly what woni so betew nti na ya no mo yesa okay eti no ya kra no ama wo kọ me de nwoma ada na ma ne kọ enti wakọ akoda ama waba ni party biem oba ni party biem a ya na huhu ne waye o de end de see bia ni ho just a cha me ne bo amane sese na na ye sese na na we oh okay what do them ama bosoma baban pen me ka do them ma wahu ai ndie ama bosoma sane pen ndie ni sane ya na nya agoro se sane de ahode na eba easy kura sa in the course of act na bia wono yire mojimani na bosoma sane dabi ni sade ni sade dabi na mi se bia so wadu suma dem ntina masa be sane ma be sia eno no de on se ebra wo ne wo yire ekodi agro ompa so de enye bosoma sem sa abre no omma okay se bosom betime si fom wa abra wo ne wo yire ewo sebe edem ehia na bosom beba bia na bibi bisi okay eno kwa so do ho aka na omma so do ho aka na anya de omma nemo ebia wo beko ana wawie unyanye bibia na asibia na sembi ba instantly bosom betime aba wo do ho ka ne omma gise wadware ya bibia wie eno kura bosom pa no saada na wonsi usoda adana wania ba ho so bia peseja saada na wonsi saade chi so hu se ja me komfo nso saade chi empaso agro ne saade ne bosom de hode onkan de odo nipadua ye hode enfa ne dia ne se ono oso bebua nipa nti osiw so eda ye ne da so bebua nipa ne wie awie eda ye ne da de obeso odo nipadua ye bia no enye na asem na emum no hwe na wo so hwe ne yi na wamfa nya mana mbro de ompeso etina na wa me hu se eba sebe asuo bi komfo ana
bosom bi komfo ne ade a eba ne dem ana e beka say private life ono ana bra bomu asem sa ade a on hye den wuram sa ho suma ne wuram sa na wotumi atena se abra mia mai manje say me kofre suman ai e wa bra won ti nu kofre suma wa bra o frame na sitiri so e wa bra obi ani ho sa de oba na be bisia me ne mo wotimi kofre no wotimi frɛ ne ndikodi nkomo wa bra onsi wo so aha me say me wa hwɛ wo ho a me hwem me won nsuo pamu me wona ade wo a me so me hwem me san wo se de wo ho a megu ɛna me san wo kora a sɛbe obi di kye me nana a kye pa a ndu me nana de agya me no so me san de abusa efen ano ne ano ɛno so me hwem aha sen me nsa so se ya de meka bia de no kure obi obeka kyerɛ me ɛno so wo nti no ɛda me pese me busa bibia because woman ba me so a me ya me busa asem no me de mahu ana me de mate sanete de no makɔ no makɔ no mahu aha no so wo ha metimi de ye sa ma te suma ne kasa okay ne mum se obi ama ya want kasa me economic conference man se obi ama de ya wohia bi eze ku di agro nyeza ah da bi wo nwum bia ya na wo mota to de masuo pemu ai to sa nwum no fa hye ha ma me na ye to aso oba amune dabi o amania ye oba amune dabi o amania o ese chinyi enti ne ye wie krofo makum no o nyansa dodo nti oburoni afinsuo ni abawo oba amune dabi o enye ne kura asuo pamu no se oba amuno ne buroni o se buroni ofre buroni oba amuno o se buroni betima ya de bi foforo ene ya ne ye won buroni hu nti ofre buroni oba amuno to so oba amuno achi ne edi bebrebe no daachi ibehuna mane na emom omabosom ka ye enti ya chinye di enti na ene omukum ye basabasa enti nipa wuewu bebrebe ne ya abosom ebi se ye mfa ebuo emma omo enti owi anu afre we no de bodua ofre suopo no de bodua ofre antonya ma no de bodua obodua ne wi a na busuafo ehye o enye hwe twaso da ne dua no akosa nsuo na de bidi atum otana no kokotwea asema me kan ye na bufuo ne ba no adane adechia no wasan ye biem nti e basa asuma no de ne di agro nti na pa eno owusu na mse Kristo abanti no abusuan nso hwehwe chiri ne yakosie no ti ebesie na wi no bo na wofa na no so to aso bo so abusuan na fe baako na nipa be ye 12 sa no mbehu no na chese ase ya ti no se oba amune dabi o amane so oba amune ni achi ni edi dabi ni ebehu oba amune dabi o amane o ese achi nyi enti ni ye wie kwofo makum no o onyansa dodo nti oburoni afinsuo ni abawo oba amune dabi o enye ne kura o sinyansa dodo oburoni wonti ti no hye da fa nsuani e de ba ye mamu ha buroni nyansa wonti oba amune dabi amane ha nti nyansa dodo wonti no buroni finsuani e ba ye aha wonderful na biza we na me remfi ye di nkomo fa asesuma abutimi fu ma wo kire mu na mka se ma me nkomo na me biza usuma abuofu ana wa ye bibi a wompe ekwa be na afa so pata ebi ato wankasa woda ebi ato me da ntimi nkase bi nto me de bi ato me da ade kura wo ye man bufu ye betimi ehu ye betimi ehu de ade sa na me fan se galamsefo eba asuo pamu achi amo ye galamse na ya na dodo na anim se ana galamsefo se nsuo de nsuo ni nkumomo galamsefo nsuo de nsuo ni wotumi anka nkumomo da bi na nanom wo ho maye ombesom ye omunkunkum nipa saa na emu ayese sisi aduomi onyankopon de wo ama me se wo be mi security na afa mi mu wo na wo hwe me so no me fa buo mawo me fa ni die ma me ye ha ya sa wo beko na de opa ma chime no na de opa ma se wo nya kwan te basa wo ni problem sa na nsuo so fa no nti nyame di na beto se wo beboa ye na se mo se mo tu gelem se ase ya tena de ba bi na wo ni tumi no de buo man no onfa mo abi eti no oka kire me se mentu hu anamo no anamo tu oni mu no bi delay hu kakra na odi abufu oyiri ba me fie ho oyiri ba me fie be wura me dem nyina won so ye be poso o timi ba soro be wura me da mache me da wona me te se me ba ne da fom me te se wa kam me si fom na nsu na du me dem ho nti ma me ni brey ena sabe mpredua sabe kobo ye wura eye nana nka we hene nana ohene ba kwame yakotu ana me to so ana masori me kobo na mane ese nana
kwanse ni na galamsey fu bi di mi fa so otu anamo bi na me so me ma sabe nsentwerefo so e de kwa afidie so na me mo omo won nse mo omo boso me so mo an yi jai galamsey no mo ye ne pamu mu na enya de meti ase na mu asuo pamu nkum nipa senko kum nipa nka no an se matwa akokwa ama ne se asuo kunkum mo onkum nipa ntimi sro mo omo nyanye sa afidie ne me mo mfidie na se ampani ampa ma mfi na twa adwan ma pamu se ma ye bi ewa ni so ti asuo so ye bi wo honhum fata machi na de maka na bonten no obi hu se pamu ni ate nyesa kurum hakora ye besere me okay na se adwan na otwa ne koye mpata afi ase wani aba ho so ama ba ye de ope okay na me twa adwan de ma asuo pamu ampani ampa machine sa chana fo de ba yi nyina sewo ho na fidie su nani ete kama wonderful nti no eya na ofum a na wa hu wo konfo no bo hu se da bi kane nam ne o mani na ekoye na enkoyi ehwa anu apa akoko bi woni sika to dwan akwa no apa akoko bo wo na odi ne ho achinyi wo no se me na me ye konfo no afi no be so kire se ono no ye kase achen suma na odi achi ne basa afi ne o ma suma na be ye ne aye ni nguase wo ba ha kura wo ya de a enyi enso no wagi ni sika wo ko se konfo wi obaji usika so enyi na nye suma ne na enye din eya wo konfo na suma ne bu afu na uhu kwan a wo so paso pa na chewo e pata no nti na neoma enkoyi na se te se de wo no papa tifia ana wo maami ana wo no obi tifia na afa yonko de bia wafom no na wo rafi ho na uhu adekro nti wuntimi mpa chewo no so twaso kopim safe wa yem se da brade ya me ye ntira tie ne maami mpam na me mpa chewo na de asomdwe beba no sa pepepe woni modura mpa twa ni modura okay the otio crew your career ne brare ngoma so pim so tumfo se tutu yera ibe odi kasem afi wodi atodwa se ne etie bia no obetwa dwura ama ye di ho nkomo wonyansapo ye kasa mfonyi so dada na ye di nkomo a ye ka anwum ane summan ane ho asem yi yenim se brese nsudura ya na de santenye ba ko mfani agro ane sebe esuo bosom twe a eda santemantem na eye ne dia omfani agro kom koye amamre ni amane na ahwe de wani kutwarisie hwe kwan yo mofa so na wo ye frɛ nsuo ansa na aboa ne niema wo betwa na wo de aye ne atu ho anamo a ya na anika keke akono keke mepese de ani kutwarisie ahwemienu santem ye hwe mfonyini wi kakra bi na ye ba na fe me de nana ye beto aso ne edi fi ho enti ye nhwe wi kakra bi na emra e beto aso kaka jami edin tutua papa man na bosomje eda promise mo unko awo wada njamgia tram kokuru suno kokuru dia da mramu wada kwasue agre abine akuye wasiye wasame wasafie wasmutuma ba bremi o wasna de ni o wasnya asema ba na ne bia ba biem anabo so mtwe wadensa ana se kan ana ba ana etuo ene bo sei ene moja pa nyuni fa sei ene sutrasi sei sutrasi mo moja ngu wose tu ya sa ku moja trada akoni aya me ye wose tu na ba pikun se ni pa mu o me mu o one they be check to amazo na mo pia o ma osumu tu pamuoso opam kotoku aja jabe to bebito amodin sabia brao osatu the body bakudiro osomche e mama no ko bakwa for na bodomja kam fra waro no wase to bikawo mizundo bia kuno uyo bia nyano uyo bia fana wa bla for do tilim tifo bia bia so many o na brand so bo uni awon santa mane de mo ahun mi da me fomu wa awon bia se nti eni bi ni boko
Ewe modi mani kuche wisi ya muhimi no santa modi ahwe. Aha. Enti nana na chese enye se bi ensuo no mo be frɛ no eya ade ekura eda fom saa eto da ese nsuo no ya na okɔ akire ana asese so wo remfo nyi hwe ya ese duru ba bi na ese nana no ma ya ese ema tiri so mo sa to aso ne ye bi ne ye kan nsɛm ansa na de omo hwe na ba bedu eno na ya na te sei nsuo na no okɔ akire ana asese ya na de etini se de ewu nipa se wo kɔ ba bi a wotimi sum obi se mo hwe se nipa se masi wo hɔ a because unim se unanti koduru na se nipa ni hɔ a so wo watwa kwansi hu nti se wo koduru nsuya no nyi se wo koduru hɔ a bu o kra ya konfo kra ko bibiri nim sa ade no bi akwasi de du no koya amamede wo nsuya no anze odi nsa de duru hɔ a no ahya ase yo asuya se masi na akwasi de o ya mu adidie wo ye ne kwa e wo se wo bom na ne bi o kakasa bia ma nsuo no a wo se gu e ma hu se me gira so pam na me yesa me tonyo na me yewe a opem me e ma mu se waba konfo me tiewu so wo e ma me hu ansa na me de asam kro no ato nanim nti amamre na omo ye no nyi so fiti wa akoya o se ye be ya amamre na manti asuoje da bi se be obi dem kwa kwa agbo agu obo ne sei emprensa nti ya gu obo nti ono so wo ye nipa okobo obi dem magu afre no a wo do nsa na be ye ono so de ne se fanwom obo ne mrane ana ato no nwom ana fa dondo ana breketa na ntumpan suo bia ne de ebi de nwom bi de ntumpan ebi de dondo ebi de ntrowa bia ne de obekire se betete se yemfa emu na mamu ana yemfa anye na mane ti de wo ho no na wo se mufa so nti omo yesa afi na nsuo na wo se wo me na mo frɛ me kɔ na me kɔti asɛm kro na emom akwasi no asoma ne mane bi wo di kan akɔ na kɔhwɛ ade kro mo de ba se papa wo mo se boni wo mo ebi wo kra na dom na kɔ ye no bi kra de chi wade aba ho eti se osoma ne ba na mane ba na chi wade no wo ba frɛ na o mada neza de we ya kwa se obata bi one ne ma wo fie na bi obi be hwehwe na otisi obi kwasi kohwe nipa kro bobo na be ka tele me na ono akwa maami asem ya no papa say oh ene maami nso na me oh obi wa na obi be fresh yo pa mu ba ye be wo so na frɛ na kobena mpom na aba wose m papa say me meti asem kro ono amada ko no epini nti oba na ye de tu nanim aso yo me kobo na amane na okɔ na akobo na mte wo say aso pa mu na aba na waba se wo se wo inu so yi anu a na odi mu aya ba se sisi na wo yi anu ama nti nananom no omo yom bibia principle by principle be ni no obo wo nim sa nim die no nti na opese odi biri nipa bi ani so ne ade ne aka ne hu na abosom yesi na abosom sei ade ne mukum nipa odi agoro bekum nti sa na ese de ehwe ye enye se bia asuo bosom twe asebe na na buafu ana se bi na emu eye process sanity ekwa no sequence sisu sana ba bedura bedu na nanom so anya abotre na omugu so ye wo mamre no mamane no e de atwen no nti na omoto nyumi se aye de brebre ya dio asuo aye ye de brebre ya dio nana ye de brebre ya dio boko nti ni twen ho mo ntimi ko frenshi ya de brebre uni twen honhom na de opa wa de entente mutim da bi okay say ehun say ye kra say moduma na nkasa kra em say ya abotre adwuma ni abotre ntimi because obi wo cross mi kodani dua ya peni o manyina ya konhwie no ye ko ya krikrik ogunsa etwa akra o afo enso no on fai nhwie ne bi kro o mai o so oto obo ohun mo di asema bibi awi no ko gina ho a o kasa bomra ne aka bibi company sem kan nhwie ne mna ne bi ni na ade na wo hu se nhwie na ansa na ade asem kro no atu nti no bu o se ye kodani dua no wa haso anyi kodani dua nhwie no wa mfa aha kora busum bi eni ha me ntwa akoso mpre obepre so nti opre no opre ma hwan o so opre ma sunsun no nti o so sunsun no wo so no e ma no hu se sunsun no de o ka kire no ebe ye adwuma nyeze ofiti wa akogina wa ase wada ho nti utwa ya o ye afo enso na enye adwuma anwum be pa na wo ankasa wani gye ho a ya na se wachiame anasa wonwum tofo ku no ebo a etimi kanya wo ba anwum de bebre pa na mbe se miensa mati ebi ne de hene ne de hene de kanya me pa ya na eme de bonya aye bonya
bonya aye bonya ye na mkutu bonya na msire nyame nkoa bonya bonya ye na msire radio na msire asase o bonya bonya na mkutu bonya na msire radio bonya bonya me pesa odi ntro e be ka ho ama me ya na ehye me de odi ntro wa na ka ho bonya bonya na mkutu bonya na msire radio na nanu bonya na msire asase o na msire yemu bonya na msire radio na msire asase o bonya wose bonya ne ye brebre abotre ati se de wakase o ka che obi so bonya abotre okay ahombrase ni bonya no nti wose konfo bi a wokombia wohia ahombrase ebuo bokoye nti se wanye saade na wonye konfo okay nti asiopa mu wose obi a okom a bonya wo ne mu no ona ye ne yere no obi okom wo ahombrase owo tema owo do ono na wo ye ne yere okay ko se obi wo no ma omu ade wonim se de sikasa nipa ho konfo bia so ye asio chiame konfo bia so ye bosom chiame na bosom no epedo bosom ne penkabom bosom nya aka mma bosom ne na bright bosom ne konfo asemasi bosom nyina omo nko da omo ye baako na ede na konfo no mum omo ko ntokwa go omo akonfo mo ye achiamefo ma abosom no abosom so amobosom so omo nyina ye baako ade na mo achiamefo no mo ko nti wose bonya akom eye bonya nti se bonya ni akom mu ene se nipa na wonkom enti obi bisa se denti na bonya anwom ye anwom a ye to a emma wonya nkanya pa se na abasi nipa eno na bua ma me bre me ho ase because me koye mistake bia ma kai sa anwom no se akom ye bonya nti wose me dafom ma akora me dafom ma pinyi sa na ma ye nso so ma gyenwom na dia ma enwom no ewo me mu nti me duru ba bia wose me experience sa bonya no emma ma akom no dance nko emma obia ye be ko anwom no miyensa no boy ye wie bonya second one no e de hina we no se bonya no se bonya no wo mu na osire awurade a ojewoso na osire asase a ojewoso nti wuni abotre ummu ade a osire nyame ado ni bia enye yi osire asase enye atisa de ono ma meti na papa te na ummu no wo be ka school fees asema che na wusu na aka nso kra wo mfi but de obu no bre no ho ase no onka kra no ko fi na school fees ne mai sanity okay sanity yanko ya second song no so na obeye kureye no obeye kureye ye mbeye kureye konfo jawe me beye kureye o nananu mo ye me beye kureye o nananu mo me beye kureye o awo ye ya me beye kureye o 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 ya eno so de eti ama ye me de ne se ehyemitrim se akoma mekom na bofurim no e wo se bofurim fonya me so mfaso na metumi na esi me so se me ye konfo no tumi ni timi bokuro no ba na yare basabasa mpatuwo basabasa makuro ni eno nti me beye kuro nti eno so ehyemitrim de bia bofurim nkoso abofum ni munye ye bodi ni ye bomidin a na mitrim ayekuto ma se obesa abofum kuro no sanity o ba se obeye ni na wo monya mfaso de afiri ho enti mi kuro mo bitimi kura kase na tama wo ma kuro mu da yale ye nkura wuwu so odi akomba ha no wuwu ma abofum mu bi kuro na nya so mfaso e de bia mo ka de bia kuro mu ho afidie so na make mo ka de bia mo se me ba kuro mu ho no nyoma bia na ewu kuro ni ade no ni nyina abrase enti ye me de sa anwom no be ye kuro yi no me de pa okay and last one ne de na me can say ye de brebre ya brebre ha ye de brebre ya de o asuopa mu na ye de brebre ya de asantin kan se aye ye de brebre ya de oboko wo se busa ni ba wonchen so osika se onisika so okasa tiawo se onim kasa se na ho otan de otie bia wo se wo ye brebre ma no utie na asem a odi bae se ye nkwase asem se ye nyansasem wo so nya abotiriti so oye nsuo ni chiame nti utie di akobọ no utie na de kobọ na nsuo ni se panoma nko a no na mu konfo na wo ye chiame na wo sum nsuo no me nko nkasa nipa we di oni bi nti ekọ
mini uniska untimi me ya de wo ha anase fa nkwasa asem kufa nya upam na nsuo ni befu ahantu ose wo ye bibia so a ye no tobu ase ye ne kwa no sa na fa bre uto obo de bre ya bedi nkunim na aka se wo esio obi aba ha ose adwuma wo open 1 week ti esio mi hyam 1 week enya ade esio no wo koma no sa ofi ono de bre wo se obi de adwuma bre ne se kwaye ye nim se kwaye bi wo ha na nnua na wom ebi won so nnua wom enwere wom na yen hwe enwere se de esi don wotimi ndo ne tentente wodi agro hu nyina abedwutwa de nnua mu so obebu no maako na owie a wapam owie a wahye odwutwa ansa na wotimi nya asase na wode do afuo no ebi won so ye champon wodi sika si ma papa no wado awi na akonti na nanom adwuma ne bi wo ekontem ebi wo ha enkontem nti de brebre ya ade no eno so ka ho na me namba bia me masa asu na wanyum ni mu no eba me mu nti na ya dodo na aka se akora we die obu ade obre no ase nyum na nanom to kire me no enam de medwuma o me life okay na no igusu ise ya kire mu ama ye hu nkire mu a wo ne de ekọ na fe na me ba ntwene no so ye nkyene yi besi fom ano no ntwene nso ro a e play dwumadi a edi ewo mu nso modwuma no mu no eno so eso se nwum na ana entwene de enhye da hia saa enu ni wakura nwum no se de yete ede ano tutu ya no ema suman ni timi ba suma bi wo no ma na ohia ntwene instantly so obesi form bunsam ko akoso odo nwum kura afre na oba wan mo ntumpon mu a asa obusa na mane kura onfi nti wonya frɛ no wi na oba gisi opie ekotie nmenane obɔ ntwenim ba ko mi ma ne twa no ho ansa na wakotena se na asam kura wo ho no na wo de aba busum bi so wo wo nyum no wi na oba wi a opa wo nsa twene obɛkɔ na twene kwa imbusa se ho ana kyerɛ twene ye eye da na ehun se twene kura ye de wi na ye busum na kyerɛ kwa ye fa so ye twene ni dua ye de ye twene busum na kyerɛ nti uyi ntwene so firi akomu mu a ene so enye yi okay na say enimi enu nyina etu ebom ene timi boama isipisita ti komfo akom be ye adwuma na wono ankasa be ye nnam ayehia enwom ne ntwene nyina aka ho sasa me mutie ba ko firi kwawu ono oba se ya me firi kwawu aguro ni o agure no nkasa mpai ami me firi achimo na achimo aguro ni o agure no nkasa mpai na omo mbodo ne dim ka ko fa dondo no na ntima ne de ne de no basa ba bia de ne shebia de ya obo twenti busum bia ne de bobu ho kom but onim de no busum epe se ne sa de wa yira o so o muse obi so ade ba ko ese da mo nyum to mu so nsem fa mienu pe na mo de ayanyum no ano no nyum a wasisi so a obo nyina no ebia no ansam na buru num pe sa na tie mienu miensa na maka bom na ayanyum na ekọ na no sa na tete na omukasa omo de ya bebu ne nyum abebuo ne nyum anti ene se obi kura ho so e konfo pa wo kom so wo kase ne boso momra wonsu anyum mienu miensa boso ni dimi so anyum no so wo konfo boabo ho me ye be sori na memo a wo beto konfo na chenyum oboma asanteman no eno na me di be twi kura na nyina ne aso ne yeko na emo me be wura hansa ne yeko abusua ye ne ye konfo jawa na ye di nkomo yi se de ye be sori ano no na enyum ankasa panyum ankasa pa me di enyum panyum pa nti apart from akomnyum no oba ewiase na wiase a enyum be sa na pe me ankasa no menim se me yabusu bi na masabo se me yesaman o me petete nyum ne sa akomnyum pinfo na me nyum ne anyum kronko a enyum kro apart from nyum kro ne akomnyum me ntie nyum bia t-shirt adom ni stone boy num ne ba num ne ntie nyum bia nkra no mo se me yakokora na mo se me pe etimi me machine bia nyum kro ne gusu na nanom nyum that's okay ena me ho nso a enyum ne bi wo ha menim to dada wo ho na nam de aba enyum we to kire mo no mo nsua ahanti ama me wonyum bebre asanten kai no wonyum papa obetimi aba enne asema besi be obetimi de twa nyum be 10 ewa nti ma ye wonyum bebre na za wo trend na ekoso no shata wale num ne stone boy num ne sa akode num lumba no ho de anya wo case me kura me tie kura me ntiase ontiase nya ode ede won ma se banche bonyono no nje da nya ode sa wo de na ye tete de na wo so ya pada tete nyum na nti wo ha no mo de banche na mani wo ho because eno na akom na me kom na e kama akom no
nti maama enu amba mu na me manwom fufuo bia ko wura ma ebe hawa e dey fie kura am say boys bi bubo a na ayesa afedru no wani nse danye ho sa na moyem sa omo ti batum de minti okay kan mi be na mi se wani je ho kan be bi sa se na ne no so de na wani je ho panka o ma ba ko na so ya ye de adadam kura wo mpe adadam no da sebre ne amachi de demu no ana me panwom a eka afutusem awutia na wate say because me no me na naka kire me say obeye be ma obeye brane a ji utie afutu wanti afutu a wonye brane na konfo so be bini a enya aduru akutum be abi ne mu afutu okay nti saa de ne da metimti no ba bi afutu wo na ya mepe ho pa na say kwate je ni bre wani beje ho pa mjire sasa wate saa nyu dade e ba edum afutu afutu wo mu kran hyesem wo mu enya hrrr bi na akogui onde go no na menya bibia afiri mu na me yes anso aboa me ama ma akon no mayedu no kwasem ama ma ye mpeninsem mo kwasem ma hu mpenimfu akwan ni saa nyu de wotie de na wo wa se obefa mu nsem ne de a eme bibia koyi wa abra mo de ma okay abso say dem kan ye sorry na ansa na ye sorry no di kan ma me nwom ba ko ansa na wo wi a wo de obi konfo de na de atato nti eno de magya de ama won de ato ba me nwom ba ko bon kakra ma me fine wo wi a na de obi konfo de na obode ma asanteman no na de no atato na makra na ekọ ba chomati ye nananum ye nananum obusumni ba manso ade amanfena okonfo ba manso ade amanfena me de utakwesi nkromo ntempo ano mama epe obomeso trabo mi ja agama ko abinimu o ye nananum aye ye nananum obusumni ba manso ade amanfena okonfo ba manso ade amanfena me de utakwesi nkromo ntempo ano mama epe obomeso trabo mi ja agama ko abinimu o aye sore nkwanti ya mo dwan di opobiri koko sore nkwanti ya mo dwan di opobiri kakraka sore nkwanti ya mo dwan di opobiri koko sore nkwanti ya mo dwan di opobiri kakraka sore nkwanti ya mo dwan di opobiri koko sore nkwanti ya mo dwan di opobiri kakraka sore nkwanti ya mo dwan di opobiri koko sore nkwanti ya mo dwan di opobiri kakraka Yesu na mbi atoaso kwanwa abrube hwedi obebuo okwanche aburube ehwedi obebuo oman ni san ho a ehwedi obebuo oman ni twamu a ehwedi obebuo okwanche aburube ehwedi obebuo isanyu na siopom na to kire me wo se yesi abosom nye sabi Kristo na ye nanso no siopom na eka wo se kwanche aburube ehwedi obebuo se abosom de bebu anase nipa se Kristofo na bebuo se abosom de bebuo ebehwedi obedi nkunim kwanwa aburube hedi obeburo se aburube de ede nti waye kwanwa aburube yesi abosonsom nyewu enso mo bia de enyere sisi a abosom no mefre no omo mfre Kristo enso yesi enye iti opa kire se yesi enye aburube si kwanwa anu ne egbu nti na nanom na ede nti na bibie ni omo fre na nanom because Kristo ni bia ni obekwa so bepon befie na ade ebe yira obefre Jesus abodu na nanom no befre kwanwa aburube hwedi obebuo enti se konfo bi wo na nsuo bi sofo bi twa ne mpo a wokaka kyen na wo se asuo ni se nya abotre me maye kwanwa aburube ne hwedi obebuo kwanwa aburube hwedi obebuo okwancha aburube hwedi obebuo oman ni sa ho a ye hwedi obebuo oman ni twa mu a ye hwedi obebuo okwancha aburube no hwedi obebuo okwanwa aburube hwedi obebuo okwancha aburube ehwedi obebuo omani sanwa ehwedi obebuo omani twamwa ehwedi obebuo okwancha aburube ehwedi obebuo ya na sana nso so kwancha aburube ehwedi obebuo ampa aya na ekasem ewodi akire aha hwehwe mu aye ansa wa hyankom enofun aye amani amahu kyamia o hwehwemu awo ansa na wa hyankom wose konfo bia so bi di asem be woni ma hwehwem ansa na waka die wu bu ho a hwehwem eno ano wo ka o se wo ka hwe bia na atom enso na bia na bosom ne nka hwe to se hwehwem ansa na wa hyankom hwehwemu aye ansa na wa hyankom enofun aye amani amahu kyamia o hwehwemu awo ansa na wa hyankom konfo je we amani amahu sinimi o hwehwemu ansa na wa hyankom vi se ma hwehwem ambusa bosom no
na me de ma no kan sa enje sa betwa ko dwuma sa na akwa na ba afi mani magu ase to wose hwehwem ansa na wa hye nkom fo obiri comfort de na afi enso so na akwa bre aye onu aye obo ya aye nana onu onu aye kwanfo aja we nana onu okwanfo anoche kan se obinenye kwanfo we wo ni bodu adi kan kwanfo anoche kan se obinenye onu obo ya aye onu okwanfo anoche kan ya obinenye Inshio beto di mframa di kan osa be ma kan se obinenye onu aye obo ya onu kwanfo anoche kan ya obinenye ha konfa no che kan yampa se obinenye kwanche amu abrobe yehwe di obebu aha nyansa poka samfoni so ye sane na madwemba ekwan so ayese kwanche abrobe e won sentwere adwuma ni ebere a ebehwe ni obebu aha na edi mu si ye ne kajebi ebere pamu no ebesane na ato so medini ebusu pani obusu aduami emamu nyina mu ene hwa oje ahenewa kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabu onim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame